Emaniye ani mabruhunu fafiri nyame Yesu. Enkwa hene. Tude mujata. Wo ye wiase nyina ache nkwa ne nipa yefo. Woni hunam ina Nyankopɔn. Odi no nti. Aye pe. Amada pe ne na ehie ofre na setri Yesu no. Waje yam papa na pore wie nyina na dwo. Ama ne efie to asomdwe mu. Efie de bia ne efie de bi sa. One wo ho nkonko so egia mu e de obogya aye o gie maye no. Ehie mu frɛ ho. Osi ehie aye frɛ. Ye nye se chenie. Na wo ye tumi na hode nyina awura no. Obetie paboyi. Ama dodo ado hawo no so no tae ba ye nyina no. Enyina wiye. Ye ka kyerefo, ye gyefo, ye bofo ne bofo pa Yesu awe kwan ni. Dide mu jata sare do mu. Sare fi osu mu kumu ma abofo ene wonkonko nsane enso na akra abeke hyemu no ne nam kwa so ba no ne ba ye medo nyina no. Ye wo ho se kyene so yi. Na obi bia de sade ye be hura sara ba mu no. O ma so kyene wo ade tanti. Na asomdwe esefi o nkyɛn no. Ye de asomdwe wie dwuma ye de asomdwe kodo ya traye. O nsam ne de akra nyina kra hye. But the next as ko ho moto bia mu. No kra bi wetete asase so no. O hawo no so we no taye yare ni se poni bia musoma hye no. O yi ne fura so no nyam. O di ga se nti beto ye ne e bra ka nyina. Amen.
Jesus Christ. Hallelujah. Amen. And somebody will from cry. Amen. Be a free. And we are never do something. And if you are there, you are home. Come anybody show me so much now. So, no one some Cassiapa. And you are Jesus Christ. You see, where you are. Bible so for. Assassin so for. Assassin for. Come again. Let the children I can say, on Romeo Rate, now I say a dinner coupon and Manyam. Hallelujah! Amen. Amen. Cheonia would know, like I say, Christ has some gain count. Christ has some gain count. Oh, get what all the other side, like I say, Christ has some gain count. Hallelujah! Amen. Much of trust. Sir, what be a shame? Not and net if fear day. We tell when himself was soft. And any more minimum will be also. You may radiatum and in a humor bronti. Amen. And now, Mama Quenya, and then we tell when him. I make a song. Amen. Amen. Meda, a stories of Penny. So Penny, Thomas, and remember, only Penny. I say, for Penny, and then for Penny. Regional pastors penny for a dear Shamunina. And it, I go for them, Menanum, Majano. The Munina Mossi. Amen. So we bet you high, and I must mamma Kenya be somewhere. And come to me, which means in Hanka. And this somebody who could not such a one so they are not afraid of Babeka. I saw me Quenya Beginner. I just saw penny in the penny for my kind. Or some so penny in the penny for. Amen. Everybody slow. Amen. Everybody tell them to change now. Amen. Everybody Montana. Amen. Radman is so much. Amen. Sana was so I come so to the Miasam. Amen. Everybody show so. Amen. Now I don't want to. Amen. You only free to come by and it's with power, fiance, over bumpire. And now I don't feel. Amen. When you come so the Amen. You say young couple to me. Amen. It's like I used to need that. Amen. And then Bessa, you know, Casacaka. Some no Casaka Crebi. Now, and then Bessa, the Casafa forgiveness of sin. On the Fache. Amen. Amen. Now, and the baby and bear expansion the Afa. Obatia says, a mandatory statement from the mouth of Jesus Christ. A Casa, Pum, when you walk when you be said, it's a say, who do you want a general? Amen. So you pure most happens. Pigeon. Now, Mamika send me what? John chapter 9. Yes. Verse 31. There was more according to John 9:31.
fourth synoptic gospel according to St. John 9:31. Yes. Na yenim say. Cherio, Bible say. Na yenim say. Yeah, wo fie mu nyina. Yenim say. Yedim ni ye pa say. Onyankopon tie odebonye ni. Otwena po Nyankopon. Ontie odebonye. Wontie odebonye ni. Ye wo anu mu a, wonim say. Onyankopon tie odebonye ni no. Ompagya nsa. Yo wa. Wasi, wonim say. Onyame tie odebonye ni no. Esi oma nsa so. Eni se obi etuma mpagya nsa dia. Eni na no kritro do. Ayenim pa say. Onyankopon Onyankopon ni ontie odebonye ni. Enti every Sunday eni ayam pa ba be duru ne. Ebe se ena asem wensi no na umu e han. Na Awurade de nsa ka ka amen. Amen. Because sabone kete wo mu a Awurade ntie. Okosebe. Yenim se Onyankopon ontie odebonye ni. na so be fere Nyankopon. Nisa obi fere Nyankopon. Na wo ye de oba. Obi suro Nyame. Na wo ya ati Awurade pa. Ono na otie no. Bible say, say the pano. Ono Na Awurade tie no. Wo sem ke say Jesus Christ. Enti esayense ye tuma ye jai bone ye anase ye tumi ye mu ye clean. Amen. Ansana Awurade tie. Amen. Eno ko umbo sa tie. Cheni ba. Esa ena bi nu sia bi o. Vision. Esa nu sia bi. Bi je onu so church Ami chiro ade kakre ni. Ni o tiase. No. David. Yes. Eya ade mo maso bi. Vision. Na David de no yodifo. Ti no nyame ye hinta sam kire no. Papa. Enti David trust di hu say. Ebe bi beba ye beka osoro ahemi hu asem. Chiri pa mami. Chiri pa. Enti David trust di. Vision. Ana obo se Awurade se. Hina. Awurade. Why? Ebe se me no di nkomo kakra. Ate kuro bi nka. Vision. Ate bi pokunkuru bi awaka ho asem pen. Kasa. Ebe se me no di nkomo na me bi so asem. Psalm 15 verse 1. 15 verse 1. Yes. Ye wo fata Awurade ntuma dan mu tira. Come. Awurade. Cheni. Awurade. Awurade. Why no be so ntuma dan mu? David bi se Awurade se. Hina. Awurade. Why no be so ntuma? Why no one pa? Obe so ntuma. Ntuma dan ya be sane aban. Obe so no obe tira. Oba hye san ntuma dan. No obe tira mu. Na oba kire. Sese wa yi. Suma ye suma Awurade nyina ye heaven ti. Amen. Aso watuni. Masa. Say hunamu dia. Ene ka ye ba ka kire wo se. Yen. Yen ni pa nyina mu bobrofo. Lokwase. Se no so Paul kan ye no. Amen. But heaven ti. And we tell about 7 days abakurei. Se wo be bompae. Kristosom. Nyamesom. Butaye ne se. Ye be heaven ako. Tina mu Jesus say. Onhwe. Oya ko pa hini ne tire no kane. Odi yenu. Odi di aka nyina be ne. E be ka mo ho. Na ade ba ko be hu heaven ho ne se. Vision. Odi boye ni bia nkobi. Ensi. Odi boye ni biara. Enkobi. Etimi ko heaven. Amen. Etuwa wotie me. Vision. Sapone so ba wo mu. Yay. Abrabo bia wo banye. Kasa. Na so tia. Enne be se. Me di Awurade asam kire wo se. Amen. Hwe wo firi bone mu. Amen. Na wanya ko etima ko heaven. Amen. Hallelujah. Amen. Heaven ya dia. Ese so man hu hia. Yes. Eti dem di busa kame se Awurade. Why no be so ntuma? Wa na be so ntuma dan. Na watire mu. Na watene mu. Why no be tira be pokunkuno? Wa na be ta be bokonko no. Psalm 15 verse 2. Yes. The onante pepepe. Obia onante pepe. Asebo mi cheme machine. Se wan kasa we odi for cheme. Osu ni mumu asem. Kasa. Adi for banyi wa ha. So nyame fa mu no ma no hunu de wo mu. Adi hunu de wo mu. Hallelujah. Amen. Abla ba de su nyame te say. Okobe na wonam so. Kristonia, we sori ko tira so dem. So we bo Awurade ti. Enti wo de tira ni nyame suro papa yo na sori Awurade. Ala say, wo ye de be so ni penny. Vision. Edi penny akatua de ma wo. Dabio.
The work of gentleman in Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. It is your name to prepare. I would be ascending. No, only ascending. No, any panoply. And I go heaven. Amen. Now, Okana Kumum. No pare. No correct. Amen. Akumu some you. No correct. Praise the Lord. Hallelujah. Now, Yes. Jesus Christ, Bible. And then share for the calling chain. Preach on. And I'm going to catch Jesus say. Yes. Oda. About you. Yes. You have the Bible. What's in the share for the city? See one pie. No correct. It's a massacre patch also to rest. Bible. Amen. That the kind Bible now. Some Bible Jesus Christ is there. Mitio. Jenny, your palm best friend, she took it to a people. Kasa. Now, what's your seal? And you want you know your bomb, you are carrying Bible. No correct. But baby, one more in Yantias. Amen. And then a bit denying a Christopher. Oh, we don't play. Then I want day. Nisika, the Japadia, the big Piala Sodio Rate. At the end of it, so one who are. Amen. Woody, say English Bible. I prefer you to read the English Bible for me. Mate. Matthew chapter 6, verse number 12. That's what you see. And Jesus Christ on your shelf when you say, no, but you won't power. And I got to say, more than some vampire. I am one send with him. Yes. Now, Momo, my general, go on pie. Amen. And my general, go Obey him on pie boy. Amen. I am when you say that you for. But so we didn't cheer them on tears. A bomb One pie. pie many penny either. A who won. O sister say on the brother bit you, baby. And Tessa. Amen. It is a more vampire. Yes. I am one to say. Yaneja was. Yanaja was through. Would you want it? Now I hear him. Now I hear him. Your penny was asked. So they came around them power. No correct. A baby. Amen. At verse 12. Mate. It's okay in English. The gospel according to St. Matthew 6, Verse number 12. verse 12. Yes. St. James Version. We are running power more. Okay. We are back at you. Amen. If I said, let me check. Mate. And I said, let me whom I will be a move. Amen. Umutia and the rabbi of century. Amen. So Umutia and that Tomia on the middle fan and that's our black or so. And the TBS for the Bayano. Yes. Women and go back and that's all. Yes. And that's all. Because I know what you are. I know what you are that day in the bedroom. I'm a moon, I'm to me. I know what I mean. Yes. Fire the gospel. You know what I mean to me. Fire the gospel. Read the Bible for me. The gospel according to St. Matthew 6:12. Yes. And forgive us our transgressions, See the Jesus again. Forgive us our transgressions. as we forgive As we our forgive debtors. those who are our debtors. Amen. And then English like I said, forgive us our Our sins. trespasses. Yes. As we forgive those who trespass Trespass against us. Amen. Assembly. Amen. The mood. Papa. And then someone just said, so be a money. Yes. Or you are to be a Yes. no cause of opinion. Preach on. No cocoto. No get us opinion. Some of them. Amen. I'm a born nature. Some quotation went to one rather than for one in a day. And shall we? So what money be you knew be? Just someone can you. No expensive than what you see. I will say, Obian one way or 3 million was as you saw Papa on your bonnet. Obian one or soon I'm way. And you rather use by or my opinion. Or we are pet. One can them. A bit when I'm in a car from. We are one sorry. Buddha one sorry. Muhammad one sorry. And Krishna for one sorry. But Jesus Christ, the Master Himself, was sorry. The Bible says, I could try 2 million Sunday for so. Now, now, I am funny with your bay. And what? Open some of the radiation. When I'm in our someone, I will do it. Now I'm getting from Australia. And I know, and I was sorry. Oh, 2 weeks together. Amen. Amen.
when you answer one side. Bible say, Kasa, so be what take. No more tenia. And say 70. Come here, now subinti. Abrabobi Obunti. And by limiting the powers of the Almighty God. And then you go on society. So they are not here now. And then what I should say what here. Or children are the chair. Dada. Or because what to say the way. Praise the Lord. Hallelujah. Two for one inch. Say, let me cast a one father. Only I want the father. Amen. Opening the pool as some government town, or we are tasked to say, unfantastic down, but that person is also seeking for heaven. I'm making a very big mistake. Obia Opani, one fantastic one. They say, Memoatia say, they say, yes. So we are on here. Now, Pachawa, a random fantastic. A secret to be the winning. So we do the sipa. Yes, no. We do the sipa with you. I have principle. I said we are mathematics with you. Say my formula no. Na say who mistake. Na one year formula no come mistake bit ma ho ayi na why no. What can why ni na wrong. Correct. Obi da so dem. Like something that me find one in channel. Yes. I need to want something. Okay, but all the principle goes like this. So one for me about the angel, on for so money a day. Angel, say a random problem. Yes, can you? Okay, praise the Lord. Hallelujah. Win him. Psalm 61 now. Verse number 14. Bravo, in tree. Yes, was it somebody from so free one? We are 18, there's 15 for tomorrow. Amen. Yes, now somebody from so free one. Tell you. Jesus Christ, we are random parabole can in a way. And what he is in Tasa, and will be you on us some no say. Somewhere then, somebody did from so free one. What did he come from so free one? Most of the Jano, most of the Yacoponso, or the Modians, but the most of the free moon. No, was it? That's a more funny from so. That's a one pound from so and free one. What I was running some from so free more. Yes. If you have to say. Okay, so now some make the sign. There will be a kind of reciprocity. Reciprocity. See, somebody as I say, reciprocity there. Obi, I we are also in a million chair. What is so can you never to do a day? A chill. This all cannot never tell what as a social union should be a day. A channel. Why, you simple? Yes, why, simple? Unipa won't tell. Ngotia, Unipa won't tell. Unipa won't tell you. What about your message? Unipa won't tell you. Unipa won't tell you. What about
18:15. Matthew 18 verse I 15. can head in money. Said you only of food. Tell me Bible say. Yes. Said you see ni onua Of food. of yen edi. We be to my palace town. It's all Virginia. Hallelujah. Amen. Say the Bible can't sing actually. What say? Said you as I said. You know onua of yen. Yes. I said we'll be into you. Jesus Christ on ekase. Say enwe wo dey fine. Okay. Na awe wa me pa chew. So Enne so for panyin be peta den sa. so okay. Ebe ye mpata so kese de ama. Yes. Ma akoma ne mu bu onu. Ah. Na sencheni pie wa pam. Na sencheni pie wa pam. No good. Because when you so mo tumi. No. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, you go. Abakosem mo be kan wo pamfufuru. O say. Asampa Matthew fatwere ma ye. Yes. Eti du nwotwe. Enchemu dunum. Yes. Na se wunu afom wa. Bible say e Christ of ontie. Wa. Obi antie se wunua Ofom wa. afom wo a. Wona koyi naten. Ajobra. Chenie. Meet you. Papa yi na afom me. Bible say se me nua we fom me a. Wona koyi nenten. Chenie o. Me nko ne nchen. Ono de wa ye me. Okeka na soma kire me se pe. Ne bo fom o didi batem. Wa ye made me na ye me ya. Yes. But Bible no be so ka kire me say. Eh. Me bo mi nya ya wo na ye me ya no. Wo ye o ya no. Na me approach you. Hey. What to me we ya have you kan. Na me ka kire wo. Praise the Lord. Hallelujah. You run Yesu mo ti ase say. Asa. So what to me anya. Yes. Bone na wo ni aye no. Na se wo mu aye wo ya. Eh. Osusu yo de bonye ni. Enti bone sen ahoma mienu so. Eh. De wo ye. Aye bone. And the obi aye wo a won to me amfa nche no. It is also a sin. Ah. But they are doing go. You hear him that's much. It is possible. So Jesus Christ can say, "Edano, nipa bebrebe be ka say, Ewurade manfo di anya nkyɛnkyerɛne. Manfo di tutu awon mane. Manfo di asɛm kɔma. Aka kyerɛ wo sɛ, mo firi mi so fi. Ni mu baabi a, ko mo ya de nkyene. Amen. Eya. Because Adamu ni ntumi ntu Adamu ni. You get my point? Meet you pa. Obi onu wa Adamu ni sutumi, no onu ya Adamu ni, no onu ko tu Adamu ni. Hey. Ti obi onu wo tumi. Ah. Aga ko ja sam na se. Meet you. Tie. It is awesome. Obeso kyerɛ say. Ebi now here renounced prophet. Okay. Prominent one. Okay. We are renounced evangelist. My And an apostle. Yes. And yeah. Yes. And I don't know the position you are holding in the church. Okay. If you belong to any of the fivefold ministries Preach on. and you are not able to forgive your brother, I'm telling you. Yes. I'm telling you, you can never be forgiven by the Almighty God. It is also a sin. It's also a sin. So when you have money, when you have money, it is all kinds of different stuff. That's how you have money. So we don't do money. Yes, you. That's your money. And what say you pay them for so that you need money again? I tell you. So your money. Yes. You see, Jesus Christ always wants us to reconcile with each other. Okay. Okay. Reconciliation is very essential. Okay. Say, asababa. Pese asabasababa. Opasumdie. Yes. Enti na mo baka ba na beti asese. Ebra Syria for authority Israel for. No so so me kun. O me se wo hene no. Wo nya kupon for wo nya kupon di for no so kire wo hene no akonya. De wonye. Yes. O da se. Yes. Ti ni yo. Meet you pa. Raisha. Yes. Na onyame afa ne so. Cheni pa. Meet you. Na wo ye hinta sa wo hene to sa wo sa. Yenim ye mu nipa wo te ya no mo a. Okoka yi. Didi neti ha onyame no matifo ehia nsenkyerene na wo cheche dia sori kodi wo bia woni tumi na onyame ma na hodi biara Money. Ewurade kai Amen. na akoma kete se na enya sa hawo Sofo. ye wo tifo bi wo mu a ono no onyankopon ye hinta se no E de kyerɛ no. hallelujah Amen. hallelujah Amen. ebi fo mo nyaten Okay. na mo nyina Amen. na mo bi nka mo nhyɛ Okre. ye Ewurade de kyerɛ mo no mo nyina mo ho Amen. saa na se pakafo so mo nyina Amen. ye ba ya se pakafo akenya me ya se bo ha no Amen. tell me you obi amanajo Omani agro. Upa de chamne na jo hu say yes. Ah. If free penny some go for your time. Kasa. Eh, ma ba. De je no be say otijo. Meet you.
Sunday no preach. Come on. Okay. I said to me, come preach now. That's yes, yes. Sawa. Yes, someone make a tell you. It's you. They ready as I don't want to say sanity. Yes. You are going to compare with the phone. Niachi, niachi, dia anosi. Hallelujah. Amen. To me all. To me all. Na abase mo kwa so mo kwache no. Bishop. Na koda na pie. Na me yema hye no odwana ba nyankopon ni pa ne nchen. Amen. Opie kwa wa se o jajajawe mu. Ya wo fo bo ya hu sa ba hia. No se na wona Na David kabi. Amen. Ni suro ko fo people bo hu sa ba hia. Ebi say brother ni me chem men nyam ni tiri pejafo. Amen. Me de me ni sufre brother o tie me. O tie sufre ni be pokonkon ne so. Hallelujah. Amen. Na David mu fiti. Na ni mu tene. Na o clean. Na e feel ni mu. Yonko wasem hye ni mu. Ye ni nua ye no de a che no. Ye ha no chai. Woni obi ni asem. Praise the Lord. Hallelujah. And so the Christians, you have to go. Yes. What you saw them? No, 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 tree. You put it, yes, yes. You need to be. You are me. My brother, I'm going to walk. I know that to me. Oh, dear. Can't go this one. Concrete. Now, because I'm rather than one public. Yeah. Share. Have you done myself? Rather, you in there. What's now? Now the chair, rather than one young one. I don't hear. Praise the Lord. Hallelujah. Sikano. Aware papa no asesere papa no akwantuo no yedie no e wo ye massacration sem papa ye wo ye pene ni mutie no wo de man no eh tise mi tware wo wia wo do be wo nyambe yo okay praise the Lord hallelujah so tia sem yase yemi opa nyako poni pani ko se ja ye wo bofo pipi na nakora ni so obon pa ma no hu ye pe so makoma to be em en Elisa bompa ye se Elisa bompa ye Ewrade buenani na wo hunu bienani no wo en Ewrade bu abrante Ewrade bi abrante ne na wo hunu na hwe na wo hunu na hwe oja ponko na oja ponko eni jati ase na eni jati ase aye be pone so aye be pone so Elisa ho se Elisa ho hia se ka Elisa wo bi ho asema ka ni betwa no ho hia o dabi ade betwa no ho hia o se ka laja na tempo wo yo bi ana ko wo bi ho asema bi ba to ko bi fi wo je tu so na le ba bi so ti ase se so e Kristo le tia ma wo mu na hai perception si fi wo trim not just meanings to some people's action asa what you saying say no go so tere no pray wakasa ye say there obi no obi ani tiri bo ani mu say boss wo kuma ni chi aso bi ana e ba e coincidence what does someone say that's what fan ho asema say ni say obo ni chi hallelujah amen hallelujah amen obi wo how do di for bi kwa asema say ni ma da ya odi for do an say mo kompada da bia mi be wu nko a Ewrade nkai amen Ewrade nkai amen no di for me pompa never the beer akwe no who sa bofo pimpim etwa wo o jasa wana jase me twa wo nyina ho hia na bia me je ho ne se e ba se o diji wo nyina dum ko pie o kon di finfini no Bible say Elisa kan say Ewrade buwe nu mani o mani na wo hunu ana Ewrade buwe ni e Ewrade bi o mani na wo hunu ye no mu huni na hwe na wo Samaria no mu Samaria finfini ana Israel hinu hu wo ana Israel hu wo ka jira Elisa say o ba twenkranta de akobobo wo ka o be tia wo mo ne no so ka ono be diri nyonyonyo ono wo be ko akuom yes tedie bitieu ye nyankopon ne so no o ba so ngi amen open kabum amen praise the Lord hallelujah say o kasa ka wo tia asem ni yo bitieu etire Jesus say for wo nyabon ne ye dey eche that's one fan chenu a usre janson fa usre janson fan chenu enye bibia Ewrade be so create peace okay among us asomdue yes senka wa hina bi yaso atwintranta na Elisha se kunkum wo mo a enka Syria hina tia ono so pe foforo yes amo baba be kotia Israel man no but o si jai mo maduane ni mo munsuo no mo konfie ya wo won kranta fa ne do no na fa kranta e dey eku no ba de Ewrade fa no mu ni kwa so teno sa dey e ka no e na ko fo nyina ko mu kurum o mo didi amya no wo firi so bodum ko mo hina so mo sa mo mra me ko bi o me ba o no ma because go for ni o ma takfo ada na no kurum adai adwa o bi kwa de so fo mo so obi ni so fo o hu se di fo ni na ho so fo ni na ho na me di sam ko ba no atode and we you are in can because ada bi man no ba Ewrade satra amen Ewrade satra amen ada ni amako and what say you me say what the boy ni bi re wo ko heaven for the boy ni ba
It means that they have already been qualified. Yes. Obi obeja eja. Eni nua ma eni eja. Ana asase. Mene masem penti. Awo masem papa iti. Mark chapter 10 verse 30. Read the Bible. Read the Bible. Ebre yimu yi. Ebu bre yimu. Any damn queen.
Yes. Ewiase ebebe. Ewiase ebeba no. Obenya no mo ho pi. Obenya no mo ho pi. Na di kanfo pi be kechire. Na edukanfo pi. Ebe kechi. Edukanfo pi. Ebe kechi. Etwani ka be jiri ni nchese wa wi o. Etu wa wutie me na wo akonya kese. Ebi kwa na beba be sen bi no medical. Antro, me tro ponim. Ekata me to sorry, me sorry na me so ya me na so to ponim. Ye say to what him, abosim, and some mutim, konkonsa, awudie, atro, muna, we know, chachacho, my bet. I've been touching konkonsi kamrantie. Say, when I'm going to be a medical, you know, sir. Obasu straight. Now what checking wa? Say, who they are doing now? But we're watching. One casa would be. We didn't know. As someone done the personal. We are not the pastor, Michael. No, correct. Hey, what can you for penny? Hey, we got a comment and promote original passes. Yes. Now, come on, someone could tell me if you're crying. Yes, I know that I was small for Paul to say, because I'm here some to the room. We are met Tennessee. My sister and someone met Tano. May understand my dear Fra. Say, no, this is what you want to say. Say, no, she probably want to take. And you get back on the money. Yeah. And you send the bottle room. Any fans? And your fans? Any fans? And your fans? Now, maybe any. Now, who knew I didn't ever do anything? Maybe some. Who knew I didn't ever do anything? There's no man, you know, I will be a woman penny. And I'm one. You need one woman penny. None of them go for you should be where minimum. So that's what be a I go Provoca. I do play I do Gaga. It will be a minimum. I go like it. No, correct. I'm not going to Obi di TC form. Obi di tete. O ko ne mo. Praise the Lord. Hallelujah. Mama dem Jesus Christ room. Yes. Nigga have been crying day. Echo. Now help me get to know. A highly sensitive object no more issue. Having gate no. I was sensor. The screen him. Enti. Say no phone just who will get in one? Who pay no essence in the paper? No, I can say, a woman would say, and then you pair banner and check here. A checking who say, a before to no granny, and I should know what to. Or checking who say, Coyote, I cannot to who would want nobody, I'm not to. What can you want some? What to?
Won't me for me one inch and what to but why you start to be no to what do you put in the 2 years and control no to but just want to catch on as any of poor console boon and no to but I think never you I don't tell you operate for Irachi but papa I could family planning banners or how the captain and woman to be a wow that's what what to amen tell you what tomorrow Watum, yes. The battle, you have to the motor, the pedium, Watum, Jenny, and found across the pedium, why you can see any of your bedroom. It's a dirty Watum. Praise the Lord. Hallelujah. Just want to catch on. It's your part. Watum, Popo, the pedia, and I see a matter of secret Watum. Pato, why a penny, Terry? Catch your pain, the brain fat. Yes, yes. What a terror, what you want to do, what come over, what's in the color? Yes, specification, we could teach. Catch us away. Watum. Praise the Lord. Hallelujah. Are you on the pedal? Yes. Yes. The gospel. No, the moment I'm approaching it. Yes, Lord. Yes. I am here. Papa yo. Yes. GDA. Ojo. And in the hall. Kusu num. Papa mu num. Akayo num. Many not fine. Abba. We don't depend in our pay. Oh, that's what I say. Not get you my day. What? No headache. Well, just say get food up. Come on, uncle. Yay. What for us and back for so I read 2 years for. Could you be my sword them one? You know the first Bible reading. Kind of raw, that's all for me. Suffering preaching and 15 maybe what you are calling the other doing it, I don't go on about nobody one home. Already sit out. Already sit out. Amen. We are pastor be serious. Yes, Lord. Tiamo, the Bible says Tiamo the day. Hello. The power and the casa. Yes, you to me at Tremusa. And to search for the Father, for praise the Lord. Hallelujah. The Bible no casa today. Jesus Christ say, for me, I'm calling Jen when Jamia. Penny Baba, one name, you don't call in chain. Say, I can't tell what you are finding in here. But the other kiss yourself some of the kind of client. Okay. It's me, Chow, Madame Chow, final. Will be your idea now in the carrier man in P. A confidential. A peer, a gem, straight. Madame, come to know. Or be a couch or so for someone who's wanting a kind. Now, Bible knows so. Praise the Lord. Hallelujah. Now, whom you look at me and I hear you, man. Okay. That's how when you want, when you are. When I could catch you on Safo. As I don't know any other from Peking. Amen. My company for Jane. Okay. A penny, the minute I mean. Or be appear before penny phone. Yes. A penny phone can us went here. See, baby, I didn't go to the dinner make a say. To an amobi. Now I'm sure because the Bible can see him saying the amfra you know boni mo umi shia de ne nka Bible no ye better no afro bi boni obey den o ya boni na boni ne da ne so na ati awo no amfa nche no akofrem eh sa isi bi ye ntasem bi akero e do be si se nche o e do be si na ene Awurade ba horo ko ka amen amen be si ne Awurade ba horo ko ka amen amen. I can't be able to be amen. When I'm to me, amen. Say, you're so many. What's the praise the Lord? Hallelujah. So, I pass a friend of us. That's what tells of them. When it's almost soon, Master, so what's your be your one here? Don't be too rigid.
Vanchani da. To ask woman. Kasa. To forgive is a divine. Kasa. Who never to from, who to from. Eno chese no. It's only a form of a channel. Yes. And you probably are put you when you be able to. Kasa. She has said the set and now was sunny. Amen. Now one sunny or sunny upon the young couple sun by force. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. It's only a form of a channel. Mate. What the moment you didn't know. Ah. It's a free neck. Who shall be our own? Amen. Hallelujah. Amen. Be a queen who is now. Ah. Did I not catch it? Israel for an ambush to myself. Yeah, fair. Send me on the Say, you are not to have at the same point. at the same point. It's something What you say, Aaron, what you say, a fun in time. It is a ham on bush. as a sugu. Ah, it's some good side of It's a the ham boss. on busu. And one of the radiation. Okay, give Babua. Osiba. And one of the radiation shall catch it. And And then God has commanded blessings upon his children. My God. Or commanded blessings. Yes. And then come with the radiation. Amen. You know, I am Babu to feel. Oh. Ebi ane ebi binti. Na senya hwe dia. Well, yes, Ghana. Olusu papa. Olusu papa. Ya chinchira na tifie. Amen. Praise God. Hallelujah. Na so ati asama sio. Wala mbato ko twatras. Ene obi a obani afacha. Wo de wan fa nche ne ba de we mfa ba ye wasote. Amen. Jemie. Se nyame asamo kan so di bla dia pam no. Wan to fo man na ye ya no obutu ho. Tie. Man fa ngona ko yi sika de ama me. Ewade nshira. Ewade nshira. God bless you. Robin Sira, what the mommy no kura count. Was it? And get to your sister Conabra. I'm required. And so, the Madame, what be to pity is in here. What be the other Natraso? Praise God. Hallelujah. Temperature would be around the mission. Yes, for the other side. What is it? No one in Israel. I'm not. Praise the Lord. Hallelujah. Robin Sira. Although for not, I yes. And if I knew whom you Monday will be as over a brother was in home. Or I was sending to follow from 30 minutes with a cow. Praise God. Hallelujah. I send the opritio. Papa. Give us a to what him. They are for Papa. And you and you're feeling like a pain. You're going for people. And you're track if we have number one. Number two. Number three. And another cow. Papa. Praise God. Hallelujah. It's like a rabbit. A man, yes, yeah. And the Trevia, never see you. Trevia, now Papa Wari. Trevia, never know who's actually. Trevia, that's all they do at the bar. Have you more? Have you more? Have you more? Pass what you're going to Matthew 18. Yes, I was saying. No, Me say. Bibi a mo be chire na asase so. You want to see us as O be chire no so. Papa, we are going to be here. Papa. You want to see us as so. O be chire no so. O be chire no so. What does that for so? Papa. What is it? Apa. We are there to Musania. Ewrade be sane. To me, who need to me? I don't. You know who to me no Okrumo. How the end? Once power. I have a grab a camera in Baba. I have a grab a camera in Baba. And you may have about could be a riding Baba came into a commune. And not as I did for Penny Bar. I'm so tall. I'm sitting on. Let me tell you. If a penny can be riding Baba, young boy. It was a record riding Baba. Missy Abaco riding Baba. And it's a record. And to us in Jeremy and Tamate.
When did you ever take your home? No! Obi was kept here. I'm going to put it away from a top. I didn't know that. Why you want to run now? What power more did you be doing? I saw one, sir. Praise the Lord. Amen. Let me be a son in us. Maybe be a son of us. So, a son in us. So, A son of us. and you no credit. And I mean, someone say, we move and we are no credit. we are no I want us. I was us. I want simply. I was someone who was Major also. Obey your mom. Trust me. Matthew 18:20. Yes. Now the man will not say she will. I want to say, I want me to know. I want me to do it. I want to know. I want to know. Matthew 18:21. Yes. And brother was so what this. I felt it. And a petrol bar in China. And brother, do I? And so what they check. And brother, do I say the body? And check. Obviously, me from me and said also, and now you're not son of sight. I felt it. Or go to say you go to Bible quotation. Yeah, I was to say. Matthew 18, verse 21. Yes. Petrol bar in China said, And a petrol by Jesus Christ, I'm a Tennessee. Never a day. I would have come on the fetch of myself. As something is a mood. Papa. Over to me, I didn't know you. Over to me, forward to you now. Oh, Paint. yes. Black. No, but that's a cow. Come go. No, it's inside. Fair. Or Tennessee image. Okay. Or my bone, someone depending on him. What says it? Or sell. Sell it, what does it say? Oh, bad, Lalai. so only the baby I see at home. Kasa. Coco pet at the edge. They are share. And I say, that's what I did. I'm a massacres. Oh, who from a could be you? Benani. Papa. Not the cannon who saw this baby. That's now. Praise God. Hallelujah. Read the Bible for me. Every day. And pray. And pray. And the meaning for me. And the meaning for me. Men for me free. It was in France. It was in France. Matthew 18:22. Yes. Yes, we can't try and say. That I'm France of Brazil easy. 7 times in a day. No near for me. And the Peter Cruz said, "Rather, something I'm in for the morning a day." And it's one. It was in France one. And I will say, "Rather, yes." It was in France. Jesus can say, "Anya." And give you a do it. I can't free. Go to me about body to Kuno. Anyway, and I also can't try and say. And Jesus Christ, the Master Himself, and that's what Peter said. Simon Petro. Means some was in France. And can't tell us 7 times. Nemo. And Branson. And Branson. And you are soon a good one. And you are soon out whatever. And so 70 times 7, 490. That would open. There's only another one smash with my phone. So for 1 pen. Say a 491 there would be. People saw 481. Apple. People saw. When we are now, what from one? What from the brother was saying? Ibiza. What do you want to tell for 7 years? If I was to talk at some tutorial. Now you're in India. And the generation was okay. Ain't also here. Also here. At the so here. At the say. Or here be having a pack on. At the say. At the so here be. Or pass. Or pass. On an important contact. On an important contact. And no frase buya. And no frase. Or the according to talent or Pidu Briano. And I come on the talent or Pidu or the Morovia. But many sound. Batobra. And then some Morovia. Jenny. Okay. That's right. And I'm excited to be see. We want to know my order. So one for me, one year, and I will come on you. I didn't find a day. On Fanchao. A secret me be a key natural. If we know. Praise God. Hallelujah. Read the Bible. Now, and I'm so only 20. Now, and I'm say, Papa, no, Papa, we. And I find a sense of many man. Talent to do. okay. So, if I'm quiet, no, me go home contact. No, me go home contact. And no better Papa anymore. Yes. Anyway, and I'm so only 20. No, need you, never cheer up a penny tap. New Rana say, say. And the new runner say, say. Uncle Tony, Uncle Tony, and you know. And one woman, and in the ma, and in the ma, and in the woman, you know. and in the woman, you know. No for me to Yannica. Over me to Yannica. Hey. I said, where the fuck? So for. Just somebody know. Uncle Tom, Neyere. And in the ma. And you're one. On family to Yaka. Now, me here Elizabeth to where I'm a cotton. Why?
Moto me nso account. Anadwo me dey. Ya beti aka. Awurade nkae. Amen. Aya ya ka munya de ana mo kyerɛkyerɛ no. So for nsu. Wunya ba ntimi nsu no ma. Obesi aba otu no de anu ma ni. Obenoa. Wọ́n ti bẹ pra wo de. Obepra. Wọ́n pa no ntimi nsɛ. Obese. Ade ba ku wọ́n no ma ntimi nyama. Ɛyɛ wo ɛma na ma ware mo me sɛ ma mo. Bonsam kɛseɛ pa. Praise the Lord. Hallelujah. Kaba mo ni akɔ. Ɛna kɔni bu nkotode sɛ. Ɛna kɔni bu nkotode wɔ sɔfo panyin nim sɛ deɛ wɔn ba kyɛw no. Ɛna wɔn kɔ sɔfo panyin kyɛw. Ɛka sɛ. Ɛna wɔn kɛkyɛ sɔfo panyin sɛ. Oh, mi wura. To bo se ma me. Pata to bo se ma me. Etia oni nyina. Me tia wo kani nyina de amaw. Na akɔni wura ne hunu ne mɔbɔ. Na ɔsɔfo panyin hunu ne mɔbɔ. Ɛna o jai no. Ɛna wo gya no. Ɔde ne ka ne kyɛɛ no. Ɛna ɔde ne ka ne kyɛɛ no. Amen. Bɔnsɛm wɔ paa mo sɔfo panyin. Bonsam Ɔde kɛseɛ ka kyɛw pa. kɔ. Saneko dipo. Dipo pa. Kɛn mɛ nko bebree saa na ɔbɛsa yɛ adwuma foforɔ. Dina hɔ. Boy, Na akɔni afɛ die no. ɛna akoya ne wura de ne bɔ ne akyɛ no. Ne ka kyɛ no. Ɔno afɛ die no. Ɛna okohyɛ ɔsɔfo Abraham. Hey! Hey! Ɛna ɔfɛ di. Yes. Ɔkɔworo na nkansa ne wura pa. Ntumi hunu sɛ. Akɔ wei. Ɔsɔfo Abraham. Ɛna maa wɔde ka no. Pa. Tinie ɔna maa ne de ka no. Ne ti o ba. Kɔsɛ nka wotua ya. Tasa. Nkana ne mu nwura si nkoko tua. Eh. Eti wɔn kɔ na okohyia no ɔsɛ hene ne ha. Kohyia na wura pa ne mu ya. Ɛdi ayɛ o. Hey. Ɛsɔ ne nsa sɛ de wayere ne bɔ ne mirim baabu kɔ abɛka ne mirim. Wɔde ma baabu ne nka nsa no wɔyɛ wɔhwɛ ɔbɛyɛ bɔne. To baabu ne ka no wɔyɛ. Ka baabu ne nkɔ. Na ɔde ne ka dinari ɔha. Wɔde ne ta Dinari ɔha. dinari hɔ. Ɛna ɔsɔ ne mu tim ne mirim kan sɛ. Ɔsɔ ne mu ɛna ɔtim ne mu ne mu. Hey. Yɛhyɛ nkɔ. Ɛka yɛ sɛ. Ɛna ɔka yɛ sɛ. Fiamika. Tua me ka. Saa na ɔte o. Chiameka. Saa na ɔte o. Wúni ayé ọ̀bọ̀nì náà fọ nkyɛn náà saa na ɔte o. Lokore. Wúni ayé ọ̀bọ̀nì ní sọ̀bù saa na ɔte o. Lokore. Tiɛniye. Kasa. Tiɛniye. Ne ti o ba. Obi ne ne bɛɛ twi. Hey. Maame bi si ne ba kasa tiɛ no tumi fa ne ba no bɔ ne nkyɛn no. Sɛbi na anyi mu abosomi nkuro. Bɛtu wɔ. Bɛka asɛm yɛ ayé ɛte sɛ ɛdi akyerɛ ne. Na yɛ mi yɛ diɛ. Aba me fa nchawe yɛ. Sɛ wɔn fa nkyɛn no. Awurade nkɔ nso bɔ ne nchawe yɛ. Ɛwɔ ne ba bɔ ne ne nkyɛn. Amen. Edipa ne bɔ ne nkyɛn wa. Amen. Na nyɛ saa ɔno ne bɔ ne ne nti. O tɔ yɛ bɔ ne fo. Egyam. Straight. Matthew 18 verse 29. Yes, ɔsɛ. Ɛna na wura kwa ne nso ne ne ho hye fam. Ɛne na wura kwan so ne ho hwe fɔ ho hwe fɔ. Hey, sɔfo Abraham. Fa wɔn kɔ mɛ na deɛ ɛyɛ. O de yɛ na o kɔ tiri mu ɔden dodo. Eh. Yes. Ɔde ne ho hye fam srɛ ne sɛ. Ɛna ɔsrɛ ne sɛ. To bɔ ase ma me. Oh, mi wura to bo ase ma me. Na metua. Me so metua. Na wɔno deɛ wampene. Wɔno deɛ wɔanyɛ dɛn. Wampere. Wɔno deɛ wɔanyɛ dɛn. Wampere. Ɛna ɔde ne kɔto afiase. Ɛna ɔtam ne mu na ɔde ne kɔto afiase. Asojafo ne Sɛ wɔ. wɔn nkɔsi sɛ obetua ne ka wo. Ɛnkosi sɛ. Obetua ne ka no. Obetua ne ka no. Onyae no. Ɛne akwantu oni ne o. Awo. Awo. Sɛ sɛ wobɛkɔ bia wonim. Brɛ. Wonkɔ bia wonim. Eh. Ne nyame na bɛkyerɛ. Kama mo ne yɛkɔ. Matthew 18:31. Yes. Na wura kwa ne hunu deɛ asie no. Na na wura kwan ne wo deɛ si no. Ɛyɛ ne yɛ pii. Ɛyɛ ne yɛ pii. Na ɔba bɛka deɛ sie ne nyina kyerɛ wɔn Na wura. ɔbɛka deɛ si ne nyinaa de kyerɛ wɔn wura panyin no. Ɛna ne wura ne frɛ wɔn sɛ Ɛne wɔn wura ne sɛ. frɛ akwa ne se no sɛ. Akɔbɔne. Akwabɔne. Wosrɛ mmienu. Enti wo a wote a wotɔ nua bɔ ne nkyɛn no. Wakɔbɔne. Wo a wote a wo ne nua yɛ aka. Wakɔbɔne. Wo a wote atorɔ sɛm to wo nua so. Wakɔbɔne. Wo a wode wo nua wo nkɔnkɔnsa. Wafunabɔne. Wo a wogyina dwempɔne tie wo nua. Wakɔbɔne. Afei hɔ na ɛyɛ akwabɔne. Ɛwa. Ɛne ɛyɛ nya. Wɔn nsɛm na Awurade nhyira. Bonsam kɛseɛ pa. Yɛde ade nyinaa kɔ Awurade anim o. Eh. Adeɛ nyinaa Nkopie. yɛde kɔ Awurade anim. Nkopie. Baabu kan no m'ani agye. Yee. Ɔse deɛ ahinta. Wɔn sɛ tiri nyɛ sɛ bɔfrɛ. Bɛmu ni ahwɛ ni ɛho ni yɛwɔ mu. Okay. Obi tumi yɛ da kasa ɛdrɛsi furu suru bɛsi fam. Yes. Yɛnim. Aw. White ahyɛ ato so. Aw. Yɛnte saa. Ne aka de asa wo. Woyi wo ho ano a. Ɛnyɛ Ebi asɛ bi eduru no. Edura anadwo a wo nna. Wode nisuo fa wo nna yɛ. Awerɛhoɔ bɛbɔ ni Awerɛhoɔ wɔ ni yɛ samo. Ɛso bɛyɛ wisi. Ɛso nyinaa yɛ wisiwisi. Awoyɛyiafo mo mfiri yɛ so mfi. Awurade atie so. Awurade bɛtɛ nkoto. Awurade bɛte akoto so dɛdɛ. Awurade bɛtie mpaabɔ so. Wɔn ma
Amen. And particularly, I'm not going to. Amen. What I want to say to God. Amen. And we don't hear you, but I'm not going to for. Every year, someone can run it. Yes. Yes. Amen. Amen.
Nyami batampe asura henianti kaina nyami batampe Sorry, man, I got your body be a more. I got your body be a more. I do yummy. But I beg Kaina was like menti. Oh, yummy, but I'm Australian form. Ye janu kwari jiri asore ni akra hia nyina abo anim. Amen. David ba yesel. Yesel. Ma yenu ye ho wo ye mbone ho. Amen. Ni empa mu empa chew owo anim. Awurade kayen ne yentimi nka. Ni anya bade fefri. Nienya bani fefri. Amen. Nienya bani fefri. Amen. Na afa wo nkronkron atra emu. Amen. Yetu enamon a efata aye wadwuma no. Ache o maye totu mienu. Wanche ba emu biara kra nya yiraba. Oso ahimenti kai faboni che. Niyemobo na yenye ba ko odom. Amen. Amen. Sabri itrase. Hallelujah. Amen. Kakre bram de wasi. Kakre bi. Amen. Kakre bi. Oh, give you sorrow hum na hum. Hum ni nti tena hai. Amen. Eh? Na me tumi wo fia. No kure. Papa. O ye hinta samadi. Yes Lord. Wo ye die mu doati. Yes Lord. O wo tumi. Pa. O ka sembra na ba. Ebe ba nso. Okasa nkwa na ko nukure o Ewurade nhyira o amen Ewurade nu wuni ni yie amen ade ya pa na ya masakra him tumi nye e ma ko tesi na ko mienu na na esi kasa je ni ba yebetie embrahe wasi empre edioso awodo nson o tirimodin o wie ya wasi wa ko tirimodin wo tumi amfa uni obo ni enchen because uni onyakopo de odi achew o masa de achew na de mi hu mobo na wo hu mobo na wo de wo hu ni anu mobo ejire Urade bu fuye dire Urade bu fuyi ode ne ma hu ye hiafo se enkosi so no nso enkosi se wono nso so obetua na ka wodi nyina enti so obenya ha bi na pa kise wudu nu aboni ayede acheno hallelujah amen hallelujah amen okay Proverbs 24 verse number 17 Proverbs 24 verse number 17 according to Proverbs chapter 24 yes verse number 17 yes what for she asia entitio ade ba ko so se nsuni lokase so be o tamfo e yesu pen se won fo bi won asem nso woni akra fa ho hamu a e ma wani nye ene ne nsu awre ho ba e yo bi che ne su busuo de ne boni atomi de e yo no an bra bra ha me to no sie da me ka so obi ade obi situations bi a to see woni pa kwa mu aru be ka se ne boni ntina na ma fa no when you can look chapter 1 verse 5 na
yɛ wɔ baa bi na ɔyɛ ɛna ɔmama no baako fɛ na Elizabeth ɛna ne kunu ɛde Sakaria na Sakaria nso yɛ sɔfopanyin ɛte sɛ ɛgye na ɔbɛsi apɔstol Thomas ɔwusu adu bɛmpa a wɔte dwa mu na wɔn bɛn no tɛ wɔte saa pɛpɛɛpɛ no Bible say na wɔn bɛn no nyinaa yɛ dɛ ɛtere abɔ ne nyɔm ho ɛwɔ Nyankopɔn ɛnso so na wɔn niba na wɔn yɛ funu ato obi niba obi sɛ ɛne bɔne ya yɛsɛ ɔno atumi tena so waka no asɛm sɛ ne wɔpɛ so ɔne fa wɔ ha mu na wo so ɔne agyi a ɛno deportation kyɛ ɔmo akyɛ sɛ sɛ Awurade hu a ne bo bɛfu wɔbɛyi nipa kɔ ne ha no mana ba wo so kenka sɛ wɔtamfo so ase a wɔtamfo wi ase a ɛma wɔne nye na ɔwɔ tiri a sɛ ɔwɔ tiri wi ase a ɛma wɔkoma ne ahurusie na Awurade ahuru na Awurade ahu deɛ woyɛ no na anyɛ n'ani so bɔne ayɛ Awurade ani so bɔne na wɔnam na bufuo na mfi saa nipa ne so ayɛ dɛn ama wɔ so ɛnti sɛ ɔnua fɔ ɔha na sɛ wɔne gye bɔne ne bɛyɛ dɛn Awurade pa so tie Awurade pa bi akoyɛ same wode aseɛ yes woka Genesis chapter 11 verse 1 a bɛka asɛm tia wakyerɛ wo the book according to Genesis yes 11 yes the patch verse 1 yes Babel abantenten asase ne nyina so fo yɛ anokora kasa bi ako kan ɛno to kwan fa apoe Bible sɛ na asase fo nyina yɛ ano baako ɛkasa baako ɛno to kwan fa apoe ɛno kuro asase tan bi ɛwɔ Sinai asase so ɛna wɔtena hɔ ɛna ɔsɛ sɛ wɔn ho sɛ wɔn nyinaa na so yɛ baako nti wɔn si wɔn ho sɛ wie mɔmɔ yɛ nɔ ntaya na yɛ nto ntaya ne yɛ wɔ ama ne yɛ wɔ dɔte ɛna wɔka yɛ sɛ wie mɔmɔ yɛ nkyikyiri na yɛ nto amante wɔn yɛ baako nti na tifi mɛ bɛsi kama mu kuro yɛ ɛnti aseɛ ɛyɛ biribi o hallelujah Amen. praise the Lord Hallelujah. wɔn yɛ baako nti yɛnto abantenten na tifi koduru so na yɛmfa nkyidin na yɛmfa nyi di na yɛnhwete asase nyinaa na yɛhwete asase bi ɛna Awurade toro bɛhwɛ okuro ɛnti sɛ gyinifo yɛ kɛn ho bɔ Awurade bɛyɛ bibi o gyini ma yɛ kɛn ho bɔ Awurade bɛdi nim sɛ ɛgyam sɛ fa wo nua bɔ ne ɛkyɛ no Yes. saa de ne bɔ ne ɛkyɛ no a yɛayɛ baako ɛbɛn ne yɛ ntɛm Yes. woka Ephesians chapter 2 verse 11 a wɔse wɔyi ne kyɛn na ne da yɛ ntɛm no yɛn a ayɛ blog bi anaasɛ twam tam ɛda yɛ ne amaamanmufoɔ ne Israelfoɔ ntɛm no ɔnam Yesu Kristo mogya so wɔyi afiri hɔ afei waka mmienu no nyinaa bom amana bɛyɛ baako nti ayɛ na nkakae sɛ kane bi atwa mu na nka wo ne Kristo na nka wo ne Kristo ne Kristo yɛ ama Onyankopɔn ba a ɔyɛ fɔ Israelfoɔ nko a na mo de enti na ɔba ɔde agogodo ka kyɛm sɛ yɛsoma mo na ma monkɔ amaamanmufoɔ nkyɛn ma monkɔ Samaria na ma monkɔ Israel fie ɛmu ayɛ wɔn mu na wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ ɔsoro nyinaa yɛ dɛ amen n'o tɛ ɛka ho na Yesu mogya yɛsɛ wɔn na ho wɔn so sɛ ɔka John 1 no a na wɔn ati asɛ sɛ ɔbaa ne deɛ mu ne deɛ ayɛ na dodo ɔgye nti dodo ɔgye no wɔn a wɔgye ne din di yɛ no ɔba wɔn tumi sɛ wɔn Onyankopɔn ma ɛfiri ɔhonam ɛne mogya anaasɛ ɔbɛrima yɛ dɛ ɛpɛm na mmom ɛfiri Nyankopɔn mu na ɔwɔ wɔn wɔn nsɛm kɛseɛ ma Jesus Christ.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And then we read the brother to Ukraine. Amen. Never be at the bill. We make a such a woman say and then fear one pay and then one and then for whom Jesus Christ. Amen. Maybe to be able to tell young Pia. We can't say Jesus Christ. No, we can't do more pay. And the people saw them. Oh, my come here with Jesus Christ. Maybe I'll do by yes, you didn't cry a mock. He was all bad there. Or bad the other one. On the power soon or bad here. That's right. And what catch I said. And dear my say a more. They put in one. Or so for. Yes. As I said for. As I said for. Yes. So today you have a control. And the German you know. I can say. And I said in a coupon with them. Jesus Christ is 200%. Yes. Speak, man of God. Yes, you don't quite any broken, any young time, any coffee film, any say I'm from the party room, any can't me. Now I'm going to go to the coupon sounds of what I'm I don't know. And then you want to know. Okay, come here, say, praise the Lord. Hallelujah. So, yes, yes. And they be the obio. I can't. Yes. Me no one can. Only one. Let's show me the secret to find. I'm not going in on my son. Yes. On the yard in Modia. The money should me. And Sanchania won't come. Yes. Tell my own mother. That's one with my Juma. Yes. Yes. It was just 5 minutes after 10 minutes. 1:14. Yes. And somebody when I'm
Oh, that be and for 100 that back me. Romans chapter 24. Verse number 17. Yes. What I'm for saying, Never you have to forget. I'm not winning it. Now what? I'm not coming here. Now, I never knew someone. Now, one never for them. And to say, I'm also. Yes. And how? On the boy of four. I'm one minute up on the floor. I'm one minute up on the floor. It's just for the woman on it. Yes. I want to for can you be tomb. I want to for can you be tomb. And to be mine. And to be back. So I didn't want him. So I didn't like. Or him. What he did. Hallelujah. So I didn't want him. When you were paying funny. What does it tell you paying for? I said one day. I don't know so you will watch you.
That's right. And then say Jenny na wa. E ke ba fe ho mu ni say anu oba. Na eli eni mu die mu no ni nyansa mu ro fu so nti. Woni mu say na o si ye ye. O se mu ba na konfo mu ni kan na mu nko. Na mo fe mu nyan ko nko no. Na abra na e ko duane afo de bobere mu no. Na la ya hu nu say. Sa abra no fe urade urade ba dey. O ti mu so. O ti mu say urade jeme so. I want to jeme so. I want to jeme so. I want to jeme so. Yes. Yes. To me, no one. Yes. When we are for you. Yes. We will go so that we will. When I want to do a bunch of some of you. Lord, when I'm like I say, soon I'm here. What you say? Hallelujah. Amen. Yes. I'm so hope you come here. Na oni ba so mu ye fita ready di wachi men odi wachi David na mu ye fita to Goliath na Goliath ye to ayam bia no to Israel person David hu ni mu say apa Ewurade ka no na so de jira was why me akwa we what the boy anyway the bonny with me minimum nyame a wati me mu they say what to mu akayo na tumu lempini na tumu mansochi na tumu ebufo na tumu entwiri na tumu asema nkuminya ensisie atoro ewudie abosonsom yemfata ana tumu eti David chari mu no sani mu ya hai e was me Goliath beko na bra was solid na ya no e bo di Bible say, when you are just na dia for the baby mu nyina hia. Let's talk about the other. Yes. The Lord now you said, He makes impossible things to become possible. Yes. You to me your no money. Yes. Okwansi anu na mu. Yes. Your friend okwansi amfam. Titi mu nkum no. One of these of one auntie. Ebu ko ko chawa chere to me. Yes. Edu bele bi no mu ko na wi aba. So the mu nkum no masi wo so. Esu ba on kasa like hard. Ko no ga tie no wanu kan. Everybody me we praise the Lord. Hallelujah. Yes. Amen. When you conclude, no pick up my son. When you are pen, what I'm going to conclude. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Samuel 24. According to 1 Samuel 24, what is what the man can have? Man can have.
Amen. Tell me about the channel. Ampa. Kesa we. Obi ho no mu a. Obi ho no so so a. Why not just make continue we take advantage. Obi din se hu. Ayi nkofo sa. Ayi nkofo sa. Proverbs 17 verse number 13. Proverbs 17:13. According to Proverbs chapter 17. Verse number 13. Mama me tap na eketwa. Ye ode bone se papa na mu no. Bible say obi ye papa. Na de bone se na mu a. Bone empa ofie ta. Ampa. So be your papa. Not the police and name one name Paufi. Okay, Proverbs 25 verse 21. Proverbs 25 verse number 1. 25. No, 1. 21. 25, 21. The time let's go. Papa, you know, come upon me. Proverbs chapter 25 verse 21. Proverbs 25, 21. Yes. Sakom de wotam fua. Mana dia ni. Sukom se de noa. Se sukom de noa. Ene manunsuo no. Na obeso nsama gu na tifi. Na wo ya na wo soja srema gu na tifi. Ampa. Na wo soja srema gu na tifi. Na ba de be sawa na mu. Atifi fa nsama wo nsuo. Yes. Na atire tsama wo afumu. Unia afumu a emfa no se mi show mu. Unia bia na mani bini. Atifi de wo de pane na e wo. Wa kru ho boni ubewu. Wa kru ho boni ubewu. Ampa. Edi bi usia na me cho sika anya kwa wo. Okay. Obo mama na na. I show you not to boni be efo. Straight. Omi munya han. Ampa. Ne ba de be so we han. E tu ka James mo be ka to se kase ama chefre ru ade nche say. Isaiah na so no. Wo ya han. Enti yesu ya dai. Okay, verse number 24 no yes. Abako se mo be bia making. Yes. Some of them be kind. Yes. Enti aduonu 9. Yes. Enchemu 9. Aba wa na wo
wo. Yes. Na David nipa no ka kire ne say. Yes. Hwɛ. Tie David ne ka kire wo So say. David kum Goliath bi. Ana mama David benya problem. Ana so fiti asese all time David. Abra David so di no adwon bone. Wadi na chi. Wani atwetwe. Enu wu. Enti wadwene ho bone. Ana o mako ka kire so say. David na behinta. Awo botan. Enti o ko penalty. Yes. Ana onyame so no wehu. Papa. David wura ntwa dan no mu pe. Ana obo dan no mu pe. Oko chiri. Ana sententai. Abaje by na chance obi enwura ho da 100 years. Onyame eso za amote. Ana David akosa to no ha. Ana so be kata ne ho. Okay. Ana so bi wura. Okay. Enti wura mu pe komodi bi ko so enkai na mfansi. Na David ni pa na ka kire ne say. Ana David ni pa ka kire ne say. Hwɛ. Ɛda awurade ka kyerɛ wo sɛ ɛda bi edi fɔ ne hyɛ wɔn kɔm ka kyerɛ wo sɛ mede wɔtamfo bɛhyɛ wo nsa no mede wɔtamfo bɛhyɛ wo nsa na woayɛ sɛ deɛ ɛyɛ wo ani soɔ no ansa honam kɔ do tia honhom na honhom tia tia honam honam yɛrɛ mu hyia no ma hyɛ ma kasa yɛrɛ mopɛ na aberante ne honhom no ɔsɛ awurade kora ka kyerɛ sɛ ɔde wɔtamfo bɛhyɛ wo nsa na woayɛ ne sɛ deɛ ɛmɛ mu ɛni nyɛ sɛ ɔde ɔpɛ sɔrɔ na kasa tia bɛni obi sɔrɔ kasa tia president ɔkasa tia former president sɛ ɔyɛ obusuani anka apɛ ɔwɔ busua mu a nka wɔde bɛgye saa bere nka ade ahwa ɔnyɛ si bɛkɔ bɛne ka ade hoahoa wo ho so ade asɛm no ase enti banyimfo ati wei ɔmu wɔ busua mu adi nka mbɛ nanso kristo ama yɛte asɛ sɛ yɛndeɛ yɛne abusua foforɔ bia o yɛyɛ kristo yɔnkoman ma ɔman kronkron enti yɛbusua no yɛni afa ɛne afa ɔde aseɛ yɛni frafra yɛni dagomba yɛni mampusi yɛni ayigbe yɛni ate yɛni kwawu yɛni kasa foforɔ bia o yɛnyinaa yɛni ba deɛ bɛn baako mama saa discrimination no ɛmfiri yɛ mu discrimination greediness selfishness eti yɛnya ɛna ɔbɔnsam amaterialize on that ɛna ɔne edi esie ɔne edi esie ɔha yɛ nanso ɔboa bɛdi nkunim ɛna yɛate ne to ɛna yɛnyina so nwene nua ho bɔne bie ɛna yɛde wɔbɛba tena yɛde koro yɛbɛtena na onyame ɛne wɔnyama daadi wɔ hallelujah wonim bɔne awurade mfa nkyɛ bɔne a yɛboa payɔ anaasɛ wobɛbɛka sɛ te agya na woba no sɛ ɔbɛkyɛ no bahom kronkron no deɛ honhom no ɛyɛ adwuma no ɛwɔ kyirim ɛnkasɛ nti a honhom no da wode asɛm no ase praise the Lord hallelujah waka bi awurade mfa ba ne nkyɛw amen yes ɛkɔ ɛna David sɔreyɛ yes ɛwiwia no nkotwa sɛ ɔbɛtakaria no ɛwiwia no ɛna nkotwa sɔ ne bɛtakaria no ɛno akyi no n'anu akyi no David akoma bɔne paripari sɛ akoma bɔne paripari sɛ wɔkotwa ataade wɔhen ataade ano because onyankopɔn na ayɛ dɛn asra no ɛdi panyin nyame na asra no panyimfo nyame na asra wo okurom sɔfo nyame na asra no woduru hɔ fani tie ma no respect no gyere twom na ɔmo na pata nam wonti wo huna mani wo wonti asɔfo ne bere wo wonti adifo ne bere wo wonti amanfo bere wo nti ayɛ hunsɛ ɔmo da no ɛne wo so yɛ dɛn ɛda ɛnkasɛ nti a ɔmo da ɛbi yɛrɛ mfa se according to 1 Samuel 24 verse 8 ɛno akyiri no David nso sɔre firi ɔbodan no mu ɛna ofiredi ɛna ɔhyɛ Sɔlomɔ nsɛ mewura ɔhene ɛna sɛ ɔhyɛ n'akyi David bɔɔ ne tiri ase na ɔkotoe ɛna David ka kyerɛ sɛ ɔsɛ adɛn nti na wotie nnipa nsɛm a ɔkeka sɛ a wɔkeka sɛ a wɔn keka tie nipa nsɛm a wɔn keka wɔn kɔ akɔdi nkɔnkɔnsa a wɔn keka wɔn kɔ akɔkasa nso a wɔn keka akɔkasa atuwe so wɔn keka sɛ ne nua pɛ hɔ ayɛ dɛ wɔn keka eti wɔn kuni nua enum ase ase ne nua sɔfɔ ne nua heaven na yi wɔn firi mu na wɔn heaven no ɛna yi wɔn firi mu na wɔn eka kyerɛ wɔn ɛnyɛ bàtà tie ne yɛ paa etie nisɔfɛnyi wadawuruma ntietie de nipa bɛba wɔn nkyɛn sɛ baabi a wotie nyame ahyɛ wɔn nimonyam nyame ayɛ ɔkɛseɛ ayɛ oyie ɔmo ahoɔden that's right so obi de asɛm bi aba akata de sɛ fa wasɛm kɔ tie awurade the peace of mind nipa dodoɔ wɔ ɛda wo so ɛso nokwasɛm
Omi ama papa na so wie. Papa. Enya man ntra se nchema. Amen. Na ya ka se panyin wo fie ede. Eye pa. Adentina otete ni pansam okeka. Adena otete ni pansam okeka. Sami David me pa. Sami mi David me pa bone. Ne dey. Hwe ne dey. When you will say, I know Sami hu se me Ewurade de wo hye me nsa. I will obey you. I will obey. I know can say me kum. No ka se ka me kum. Na me dodo. Na me dodo. Na me can say. Na me ka se. Me ntre me nsan kan wura. Me nsan kan mi. Every say. Ye Ewurade asra no. Enso me jampara. Enso me jampara. Person obatakari anu kura me. So obatakari anu kura. Enam se me twa obatakari anu. Enam se me twa obatakari. Na manku we. Na manku. Kunu na hwe se. Hunu se. Woni. Anamfum so bia. Anamfum so bia la. Enimi fam won pese be ku wo. Creature. David timi di fiti Goliath. Ewurade mu me ne ntam aten. Eh sa point ni. Na boni ni ni. Eti ne se boni fi mu a. Wo mutina. Ewurade be hanga no mama. Amen. Amen. Afi ko kakra bi. Ana ne bi kan sam nyina kire so ri kan sam nyina kire so ri. So kan se. Ana so kan se. Oh woninie. Oh me ni woninie. Oh woninie. Woninie. Me ba David. So man ni susun. Na so ana pe David e kuno no. Afi man ni susun. Ana ka kire David se. No ka kire David se. Ampa. O tene chen me. O tene sene me. Hallelujah. Amen. David. O tene sene me. O tene sene me. Every say. O de Papa na etua me ka. Yes. Na me de. Christ for Sunday say. Money na me de Go tua. to Proverbs 17:13 no. One is a papa. One is a papa name. One is a One is a it was a media. What the papa say my name? Na me de. Me de money na ne The tua. one in chia. Na wa kire me na say. And what say me basket? Woni me adi ni ye. Woni me di ni ye. Say the Ewurade de me sha wo. Say the one de me sha won sa. Na wankumie. Na wankumi. Na so bi to ne tamfo a. Na so bi pa to ne tamfo a. Obema ne de ne ho so Obama de ne so wa kwa na. Ewurade tia wo kapa. Ene. Ewurade tia wo kapa. Me ba David Ewurade ne. Ewurade tia wo Ene kapa. wa watie mu ofie yi mu na otia me Ewurade ntia na katua papa. Yes. Ene wa watie asem wo Ewurade ma katua papa mra wo so. Amen. Sa no me anu bi da wo so. Enso pa bi da wo so. Konua bi da wo so. Yade bi da wo so. Otaye bi da wo so. Wo kana fa no bi edeye. Ene Messiah. Jesus. Oni wi ase aje nkwa no. When the sun so pa ni tu abra bo so. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Na fe hwe. Na fe hwe. Ni se. Wo be di hwe. Ene wo be di yi ka. Amen. Ebe be pe ka wo bu shunga amen. Amen. Ebe be mo asitira papa ka amen. I receive it. Ebe na pe be be mo je ka. I receive it. Ebe do ko tu pe be be ko na bi. I receive it. No, na ka wo ya de wo na so ya de. I receive it. I don't to chuba be feel. I receive it. No, so fi sumi na so. Yes. No, tira ma pa ma tira ma. No, da sare wo ni mo ya. Ebe ni na bi o we. Yes. Na wo ni person o yo no. Jesus. Hallelujah. Amen. Yes. Inim so be di hino. Inim so be di hino. Na Israel ahimie no. Na Israel ni. Ebetim wo wu David Ebe nsem. ti wo David. Afei kamintam wo Ewurade mu Afei sɛ. kamintam wo Ewurade mu sɛ. Wontwa masefo obi di m'akyiri Hwɛ mu. masefo ɛnɛ kamintam wo Ewurade mu sɛ. Oh. Asɛm wo yɛ a wɔtenti. Oh. Wo nua yɛ ɔbɔne ade akyɛ no. Amen. So for your day. Wɔde asɛm no ase. Your day. Yɛsɛ ɛnɛ kantam wo mu. Ka no akoma mu. Sɛ bɔne bia me nua fo me wɔyɛ tia mo. Ɛnɛ mede akyɛ no. Ka wo ka sɛ mede akyɛ no. Praise the Lord. Hallelujah. Wo ne obi ani asɛm bio. No crap. Tia wo nua ka kyɛn sɛ Christ asom bi nka wo. Sɛ ne ma fo mu a ɛnɛ Awurade di me ne ɔbɔne akyɛ wo. Mede wo si a Awurade nhyira wo. Amen. Awurade ma ne nsi wo yie. Amen. Awurade tiri mu tia nkyerɛ. Amen. Deɛ ne wate nkwa Yes. na heaven ne deɛ sɛ tie biara. Wobɛkɔ bi. Amen. Amen. Awurade nhyira wo. Meda mo ase.